life and death or say nkwa ni owo abusiafo ye beda twedi ampon Nyankopon ase wa ma na otwe akọ apro asan abeto yembion kota emu nyinara ye ne husua adusia wato ne din se ye ka osoro ne asase abom Kristo wo Filipfo ene Kolosefo enwuma enemo ye ne wa ye adusia no mako mienu ene ye na otwe etoso miensa ye de ne etoso miensa no na ye de ebro uhwe atifi asem na o say life and death anase nkwa ni owo ye twe ho abasisia. Boy Timijina Pinti, a classic Christo dear one and a walk. Soon, the woman, at me back, and yet said, Scour calls. Now, most of them, that's any panabana, most of them, some be a problem. When you're much lady, we are a heaven or boy. And was adding in Nipper be a year when I'm any more than a buyer, dear. Say, your chimpan, yes, your dear woman now 2 years or so. Now your man is so any casting away a brother. Omane share abusiafo adofo no mo abutie ye ne mo amhwe nyina no ye besan ama makwaba na afi so ye de aseda sonko de amamo se de birada mo de mafidie e to London Ghana Menda Kwanfo Sabbath School na afi trust mu empensen mu ye besan ma mu nyina fishia panso sanse ye wura afi foforo mu yanya enwoma foforo nimdie foforo botae foforo chechemu foforo na afi nimdie nso foforo manya aboafo ha mo ba beboa na ye de emu empensen mu de abremo but ansa na me ba be yi omo de achem no ma yenkuti enwumu emfri Heavenly Joseph Choral sanyum tifo koyomo ampayo ye waswe ni yenkuti omo mrasisia.
yɛda Heavenly Doors of Choral ase wɔ nwumhwehwem a ɔmode abedi yɛn adesua yɛdibo ɛde amaye ɛne na mɛhwɛ efie ha se na aboafo ɔmo me nkyɛn na afei ɔmo bɛboa me de adesua yɛda brɛm no mayi ɔmo ɛde akyerɛm but ma memfa se da pese emfama 3ABN TV Ghana 3ABN Ghana TV and afi Hope TV Ghana sadwumako mini TV adwumako a omafa onyankopon asempatre ade ato omo so omo de omo ya ne se nkrofo obo sebe nsema emfa nkwaje hu dawuro de charge asama na omo de o kan onyankopon asem a omo ta ne se omo make sure se omo spread onyankopon asem no ade akọ babia na enam se ya nkrankra adwuma na ankrankran so na yintubo akakra de bo omo ti eya na etoto sere ya tifo ne ahwefo se wotie na wohwe ya obo se won number gu yemfoni na ni fana frɛ obi bejo so kakra bi obetimi dia bo se adwuma koyi fa bo mo na nam sa yeso e mo nyankopon so e be hira na afin so me kan fo ama se we ni de edi kan a wotie o YouTube a obe subscribe to your channel no wo wia na asa de onsa mi adoma no so e kyerɛ se yesa video ya wonso wonsa e be ka bi se ne nkrofo video mo de mo nsa wo so koma nkrofo no yenso de no wonsa ka no wa wo so akwakomo obi wonso wo chafa wo ye e de aboa onyankopon asem no ma atre akowiase enyina eno no ma wie ne saade a na me ba efie ha se na fe ma be yi wo mo ba be boa na e de addition e de abram me de musomfo Bismarck mensa ene ye ho adom manije nso se me wo Pastor Samson Aboaje e ka me ho wa se pastor ye mo akwa ba ye mo official panso straight yeah that's say majepeni se afia shase mo bebo na afi ye de adusua se e de abre yetifo me ko manimu nso a esaye manije antigena mfum boama e ka me ho as antigena ye mo akwa ba yeah eja great that's say ye to nsafro watimi abai mo official panso great that's say wajepeni se ende obeboa na de addition se de akọ me koma ni nso a me am elder elder the graphs ehu wa chiu ehu anu ani ajikeke elder the graph ye boa ene o mo amona muta hwe ye ina ni elder edimu akotene pa but na nsen elder ye busy kakra but me the past afia sase masanya elder e wa say elder ye mo akwa mu official fanso great. It's I never said now. Me call Manimua Pastor Emmanuel Asamoah and a Pastor Emmanuel someone I'm before the last 4 weeks I meant to me by Pastor Nebetinamo Emma me Obajuma pa ye Nadia were free Sakunya is our control of a church contribution kakra. Pastor Emma Yamakava. Thank you. You're back in the position they say. The minister move paid in the amount of position. And whatever it is, Viano and the pastor at the different capacity. Great. Madam Wina say and the Modio door Abebo Domuse and for addition say and farm bread young at TF4. Yebe Katiani, not Mama Antigena, Abompire, am I? Odima for ye da wase ye wa ye e kan fu witin woni ye edini ye papa enne ye hia ha na ene umma e beche wasema ne aye kan nyina ne se beji wa ye beji nkan fo enmonyam enka wudin se ye nso wa ma ya kwama ahodin ne abehie mu ha ebra ye bebie wonsam ma hu konkron emeka ye hu yeni a ye kasa ene yeni a ye tie no ma emwa ye nyina enim se enche na wiase akọ na wieye na obefa wo ma akofie ma yeni ye tiefu nyina enya akwama ewo sa ahenie mu wo Yesu din mu amen Great. Additional there no custom say last week na ye reasons for thanksgiving and prayer senti ahodontie was say da ase na fe yes abompa in fact Paul ekoma Colossae for ne Philippi for no you said ni animu introduction ni nyina no ode nchia sonko and ode masa asafo yi na nchia ni nyina mu no oda ase na fe waye prayer request na fe wasro nyankopon asumdwe e de amawo mo na yehu ni say
all in all no aseda any thanksgiving Paul de ma ye nyina no na nya personal wan na nyankopon asese ono nyankopon de na simpempen so ti se nde oda nyankopon ase nyankopon amama nya cancel flat nyankopon amama to she nyankopon amama sidan na nya bi ena prayer request nso no request ama asafo no nso na it was never worldly eye asumdwe amanya odo amwo ema Kristo gidi amuda su kutamu ene chese ni nyina ya spiritual things ye de compare ye ne adansi de ne ye mpaibo nyina akwa yi wiase de matimi akosku aduru sei me ba ye sei ena masimi dan wa ye sei ena nyamia ye sei in fact adusiane ye me de pa na yesua nema bebre wo mu se ye perspective as Christians no enye wiase nema because wiase nema na ye di hu adanse no omo nsom nyame no mo wose ye echese nyame do mo sen ya na chese ye ya yira ye perspective enne anase new year we resolution menye de adan ye betimi asisi nemum enye se onyankopon emfa me so na asimasi bi mehu nyankopon onyankopon emfa me so na ajanka bi enye se onyankopon emfa me so. That should be our new year resolution. Senior Paul edi tray abra no track ma Colossians 4 and Philippians 4 no ye to addition so ene o say life and death enkwa ne owo yenhwe yenka abosam no ewo Philippians chapter 2 verse 21. Philippians chapter 2 verse 21 say elder why cradwa mama yenti radi asem o say na me de mase amete eni Kristo owo ye memfaso. Amen. Amen. I think it's a very beautiful text. Ye kumuno ebebom na fe ya kasa se ne Paul kano. So ne de na se atie eni Kristo atowu eye. In fact, ye ta kan asem mi se owu kanipa abrabo ho. Na disane ka che se ye kasa asem na ye boa. Owu kanipa abrabo ho. Owu ne nkwaye omubo abra. Nti se de no owu ebeka ye abrabo no owu krampo de obamu ebesei adie no che say ya braba ye boye laugh no very short enti a break tua bi a wa udi wasasi su ase bo modi ase won so de obetimi aye ama onyankopon asam no atre no won so aye won so fam de no onyankopon asam atimi atre ye ba be hwe se ne owu ene nkwa asdusua esitie se ne Paul etro koma Philip for Nicholas for na fe yehu adusua ye betimi asua afrimo ne edika no o se come for Christo and as a Christ will be magnified. And we have Philippians chapter 1 verse 19 and 20. Yenshe asama Paul a tron or ne yenshe ye betimi asua afrimu. Philippians chapter 1 verse 19 to 20. Moment here radiasem. I say if we say minim say enam monkoto sre ene Yesu Kristo honhom emwa no so ena ye abedane nkwaje said ye mehwe kwan na mani da so se eye da no afi nso enam nkwaso owo so ni nyina mekamfo Kristo minipadua mu. Amen. Amen. Pastor Samoa sanyi tu semwe no na Paul nchase be no pese nya no ha and I wish my medase na sana mekoso no mekase this week I see addition no emma addition atwemu no kra eye more important and interesting. That's right. Mekase if we say Paul led the fiase and when you say I mean chances so be free fiase no eye very slim into when you say obewu. But last week I just said even at that time or then yamiase not for the wenya not the waye but or then yamiase ewo enkwagye abema ebinom then na wo to aso say na braba aka ne nkwa na aka ewasase su nyina no the most important thing for him eye Kristo enunti no wo ka say owu mu enkwa mu or kamfu Kristo. That's right. But ushemu a eye asemu a
anoorden. I mean, you move one year that if you see, in fact, as a my death sentence, I hear you say, oh Christ. Because Jawunya me so much seminal crowd to baby now. You share how we get you out, you know. But Paul Trinadjuni see the heart of the gospel. So would you who to so ye Christian here? Bibi wa it was a foul. Now another word train adjuni esi say so the wuye bia no ebe come for. In fact, bro said osichira say we train. I don't think say a chiremu. Bro for say magnify a pejano a yen kesiye. That's right. You know, enti the wuye bia no a peja Christo e maneya kesiye. Yenhwe eniema ya bra boimu eyana emwa yen ema yentimi mpeja Kristo. Paul ka ho asem, the first thing ye fear ehu nti wo ka akenka wo kan adesuano no wo kire mu ese enka obi a ode prison die se wo se enka ehu no to bono but ehu no anye bibia ma no he was concerned say nyame asem no mo be survival than or no as a person. And for me na ye bibia men kan say a train madwene si ye nyame soma ye somo no sen ye si esu nyame somo ni mu sen ye si so nyame ni mu ye bibia ye nyame soma ye som se bibia ye bia no ye de pagya. Another lesson na mesua free mu ye say mainly ya na ye nipa no ye penya ye niema se de be benya safety ye benya bambo. That's right. You know, ye co school apejuma pass de benya financial safety and security. Ye niema se de be ya ye benya enidaso papa bi amaya. That's right. But Paul break his vision down. Or say enye safety ne here Christ first. Na safety na atuaso. That's right. Enti megide say there are so many. In fact, the last one me de beka ho eye or say enkwagye ehu hia echen bibia. You know, yen comfort, yen nijie, yen ahonto. Christ is magnified when salvation becomes more important. That's right. Than our comfort and everything. And me gidi say and no in a watching adwene esisu say bibia ye bia no ye mo say ho say is Christ magnified. So e kamfo nyame e pagya no e ye ne kese say nye no sa ene o tu ye fo say ye nwunu ho bi. Great. Me da say pastor say wa church ye musa and ye yenko ye nim o say to die is gain. Say na nka wase no fa ba bi eche owu ye mfaso. Ye hwe asem bi e wo 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 6 mekano brofo e wa hase 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 6 no o say it is true that we live in the world, but we do not fight from worldly motives. The weapon we use in our fight are not the world's weapon, but God's powerful weapons, which we use to destroy strongholds. We destroy false arguments. We pull down every proud obstacle that is raised against the knowledge of God. We take every thought captive and make it obey Christ. Yes. And after you have proved your complete loyalty, we will be ready to punish any act of disloyalty. Amen. Ante Gina, sa in you some way, no. Me sa kind. Your friend is saying Philippians 4 woman, Philippians chapter. Now, some member elder, I can Philippians chapter 1, 21 to 22. No, I can hona fe mama, wama yakte. Uwo yemfasoi ase. Elders will be Philippians chapter 1, 21 and 22. No. O say, na me de masia meti. Eni Kristo na uwo yemfaso. Na sa hunemu asetena yi aramu. Ma minya adwuma mu aba. Enie minimo de memfa. Amen. Amen. Great. And the antigena, yan shasan and yitosami esikoye. To die is gain. Woo yam faswo. And just a ben yan wahi. Yo, brother Bismarck Medasi.
adesua no sɛnea ɔsɔfo Asamoah edi kan no ɛyɛ adesua bi a ɛbɛboa yɛn yie paa ama yɛhunu yɛ Kristo asetena yɛti wɔn sɛ ɔko a ɛda Yesu ɛne bonsam ntɛm no yɛn nso yɛyɛ den yɛko bi na yɛhwɛ Paul abrabɔ mu nyinaa ɔko saa ko no na wɔsan nso hyia broni bɛka sɛ criticism sɛ na ebinom fi sɛ wɔyɛ mmerɛ ɛhɔ na oyi na di sɛ ɛko na yɛko no ɛyɛ honhom mu deɛ honhom mu ko ɛne nti Kristo ni bia wowɔ ɛko ano na obi a wowɔ ɛko ano no wohia akodeɛ ɛne bibia na wowuo so yɛ dan ɛda w'anim na yɛka enye wowuo bia na ɛyɛ gain di o enye wowuo bia na ɛyɛ gain na baabi a Paul ɛtwe yɛ adwene akosie no sɛ wowuo da yɛnim na wowuo na da yɛnim no ɛkwan bɛɛ so ɛne yɛbɛfa so awu no yɛma nyame kwan na yɛne nanante na yɛwu a yɛwu atɔ asɛnnua no ase sɛnea Paul ɛka no ɛne nti wɔtwe yɛ adwene si so sɛ ɔko kɛseɛ bi da yɛnim na ɔko no ɛnyɛ honam mu ko ɛyɛ honhom mu ko na saa honhom mu ko yi menu mienu yɛntimi mfa yɛ honam mu nneɛma nyɛ dɛn ɛnko na Nyankopɔn ɛwɔ nakodeɛ bonsam so wɔ nakodeɛ enti adesua no ma yɛhu sɛ akodeɛ a yɛde yɛ adwene bɛko no ɛyɛ yɛ wrong ideas sɛ yɛhunu wiase sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛkɔ so a ɛtimi ma nipa yɛkɔ tibea bi mu asɛ sɛbi yɛkora de yɛnka wiase ho Paul ɛbrɛ a wɔda afiase no na afei asafo no ebu ne sɛ wɔyɛ mmerɛ ɛne nneɛma no wɔsi sɛ Kristo wɔ ne mu a wɔyɛ den wɔyɛ den but ɛbrɛ a ɔbɛba ɔno ane nipadua mu no ɛnde ɔbɛyɛ mmerɛ wɔsa atwe yɛ adwene nso si so sɛ yɛyɛ Kristofo yi no ɛnyɛ sɛ yɛyɛ dendenden ɛwɔ Yesuban mu no ɛna kyerɛ sɛ yɛbɛtumi adi nkonim yɛnkonim die no ɛwɔ Nyankopɔn mu na ɔma yɛhunu sɛ bonsam anasa akodia a enye kura ne se ye betena se ne bi asofo bi preach na o criticize no se ne omo ye Paul no that's right ne bia ehu bi aba be hye so peer pressure de nipa ye no pese wo ye bi that's right wasi instead say ye be ye sa anwoma no ye fa abodwukyerɛ odo ayemuye eno ne akodie no wo ode maye no na we nyina sa akodie obobodin no eye Nyankopɔn ayeden na sem no enti ye sanya ye kae no ye kae Ephesians 6:17 a asem bi wo ho pani mistra so betimi a wasi ye mfa 6:17 yeah helmet of salvation no pacho kakra na ye mfa Ephesians 6:17 na momfa nkwagye dade eche ne honhom nkrante a ene Onyankopɔn asem na momfa mpaebo ne siri nyina mompaye da honhom na eno arenti monwen na monto aswara ensrema ahotifo nyina amen enti akodie na woka ho asem no eno ne Nyankopɔn asem na ne no woka se de bonsam eye wo wiase nyina no Nyankopɔn ewo tumi se ode be den ode be se no enenti ye Kristofo ehu ehye yenso ne niema nyina no ewo se free ho se ye ne Kristo na nam a enso se yisuro because wadi nkunim amaye ena osa emaye hunu nso se ewiase ideas no emfa ye nko baabia de de beko eye wowu mu a osa wowu no emfa ye nko Kristo hono na ye kan text we Revelation 14:13 na o kan e de ababefo sa Philippians 1:21-22 na ye kan ye no so yes ti openi misra wa wadaroma Revelation chapter 14:13 or ka owu a
na Paul epesi yeti ase wa ha a wo say ye gain no aha ai ba o say na meti ni bi firi wo soro a ye ka say twere say enhyira ni awufo a wawu awrade mu free say rekroi honhom ne say ane wo bohome afiri won bre enum na wonyuma edi wachi. Amen. Enti de Paul ka wa ha ni nyina no we so na ekosi o. Eno nti na me hya ase no me se nya wowu bia na ye de eye faso. That's right. But ewu a obewu ato asenia no so. Enti adesua no ma ye ehu se fa ha de no se Kristo edi obonsam so nkonim. Eno nti se ye ni Kristo na namu a ense se yesuro. And as Christians and I say, enipa ye wo wiase nyina no. Eka de wo se ya ne se ye tweben Yesu. Ye de ye ho nyina to Yesu so. Na ye ma no so ye ne kese e we ya brabo mu. Yes. Na fe wo fa ye nkura because wone neti no. Wo se adesua no ba bi na ya me de pa se. Wo se masia meti ni nyina ne ye Kristo no. Enye se no nko a o. Na emom Kristo no etna wo mu. Wotna wo mu no afa wa brabo nyina. Eno na Paul ema yate ase no. Enti wasese ye yesa no mane dia ensese yesuro esanse enkunimdie ebeye yendia. Ti Awurade wonka ye ho na yentimi enso Yesu mu denden na afei akodia odi amaye ye nasem. Asem no nso ema ye hunu se ayemuye. Ene say ye boa foforo a powerful weapon. Say ye di nyame asem no eye adwuma, love, mercy, peace, gentleness, and long suffering. Na de odi twa to eye self control. That's right. Eno na Paul ema wodi nkunim no. Odefu asen so no ode nyame asen no wakase okon no enye ye kon. Yesu adi nkunim amaye. Amen. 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 Yensho, yesro wu pa o. Na yesro wu ya Paul nso say owu eyemfaso yi. Na adentina ye yesro wu yi. Na chese ye no yenye ready na say because see ya no owu eba na obi edwane. Ade nso e wosenka eyemfaso de mayen. Yenso yesro pa ye Christopher. Yenye ready na ana se die pa na ma Christopher yentimi nka de Paul yi kan bi owo die obi asrugu sense nyame mo nipa no na owo nka ho woni na ma wo bai na de Paul kan wa hai e kire ahotoso kese a wenya wo Yesu Kristo ni wo so wiem ene adwuma nyame na ye no we confidence so wo ne krampa Yesu pa menya wo and no person Christian say and Yesu banna benyankwa we are not able to tell say yes or no. That's right. It's say obi enye confidence say ba bi egina no eye say we Christian say dia ene translate so abego mu ye because ba bi edu ni twese Christian bia unya ho to so Yesu Christian ni wuni so remu say ba bi o do na take koduro no opie na so benyankwa ni say ubisa question na real pass say course say a Christian for nye confidence ni say arishimuni say Yesu agwaje menkwa na mabra ba wa bo matimi abo no ba menye benya nkwa so enti setimi ye homework yie dia ene ye betimi du sem pempenso na Paul edu ye na otimi kan say brikapa no towi okopa no mako awie na so timi kan say owu en faso so enti wakasa kire say ampa on ba bi ogina eba enkwaje mu a great. Me that say pastor wa be ya adwene mu ewo sa ofan. You see young trust or say renya ahotoso being confident. I think say pastor man chechire mu no bibi word bi sa eba mu yenhwe. Yenko Philippians chapter 1 verse 23 to 24 no. Assembi ewo hono ma me pese ye hwe eho asem Philippians chapter 1 23 24 no. Se me kind brofo ewo ha say sana eda akotwi no say I am pulled in two directions. I want very much to live this life and be with Christ, which is a far better thing. But for your sake, it is much more important that I remain alive. Yeah, you should say your okano chi kasano. I say, let me hini
enoma mienu yintem pena me pese mitu ha na mni Kristo kotena efiri se enumom na eye papa na honam tena de munti ehu hia yi amen eda sene wakana bisi enti asebe ne nya e wosan yitu osemimu yo nya besma eda wase enokra ohwa kenka asem ne baby a Paul ede ne asem no efiri ba no a yeah na enema mienu oso owo ye ne mfaso at the same time nso no o say honam asetena mu no nso no enso hia enam anuanum agidifo a yes waba abaji asempa no that's right na Paul eye ahotoso bebre ema sa anuanum enti okoda afiase no na ye wo mo haw yes nanso hwe awerachikire nsem a na efra afiase ho eba no a na ma wo nyina dwurumagidifo no na kire se ka nipa famu ebeka se Paul abeye nyame ama wo enti ne saa ahotoso no na ewagidifo no na Paul nso wo saa ahotoso no nso esan se ohwe adwuma no a honamu tra no aba no afiri mu aba no a yes na eye nigisem bebre eti na saa niema ni mienu ni nyina no enti no se ohim woni mienum efise we ya papa we nso ye yes enti say menye dey that's right yes na nso ni nyina mu no ni mienu nyina nso na oye ho adwuma that's right efise enidaso wo Yesu so ba be fa ye ne akotena setena se de awubusa owuo ye ayesure ni ade nyina no eho emehunehuna ye mbi enti na nidaso pa no no but na hoto so pa so ne se adwuma na nyame de ahye ne nsa no so no abanu afiri mu ba no na honso na koma da so papa na sofo ka se mo ka bi se Paul se okopa na mako eche se honamu tra no na so aba bebre na sa sem we se no ena obonsima fa kwa bi so edani nipa dwama anidaso no ewo owusori mu no nipa dwan free so that's right eti bebre no a wo mu gina sansem so ebe kotu Paul asma oka ha wose mi him wo ne mani mi enu no no yes ede fua wo mo nsem no a wo mo kan se so nipa wu a oko heaven yeah oya bonini a oko bo nsem je that's right na awurade sem oka se wo ba beba benya na awufo no na no so na enesei that's right enti wo hwe adusua no ede maayen atwen ya dwen besi so se na sample maayen no so simple say heaven Bible na kire anigi ewo ho that's right ayekọ nanti sika so that's right bibi ehia ye twahumfo ni di akire ni nyina a obia kondo so beko Paul no Abraham no nyina huni na Yesu ma so mo kondo na yedo wakoduru ho na ahwaye ode 4 days na Yesu saba se mesade aba esum kabi mu no abetena ha enti utwa samfoni ya wokura ka wobeba David etina je sa na tie dia enka Yesu ka se Lazarus emra no ko ma David ye se nya heaven and no it is other tie and the tosu bi no so no Paul no a ye ko tu no so him semi no that's right ono se honam we ni moja we entime nko osoro ho that's right entime enti obeme nipadua fofra ye de bekro na etwa se de ewue no ehye de enwuo na fe de ya ma nipadua enya honam ni moja wakohye nipadua enwuo na wadru heaven ho na fe de Yesu baya pacho sambra na wo ba no ukwa akofa honam ni moja no nipadua na de aba anaso oyende it is a nankana Lazarus ewiye na heaven okoya
and was adding in nipadua ye honam any moje in the ba dia and in heaven or the honam ni moje in the quarter heaven for 4 days in one. It was Bible no achre ne ho ase yie just won te ase na Paul no ka we nyina na kire yen se esan se owu sori e wo ho ni ntino onipa wu a won ko heaven wada eye na nti Lazarus no wada na oba totobentu edi akire no abofo ne hyane a awufo nyina be sori na wo ma ba be ka te asefo ete ase a wo mu wuye no ho no do wo mu akọ nti point ya na Paul say owuo ye ne mfaso a na otwe adwen siso na kire se owu a ye na ginkwa Yesu ba oba benyane no na wode na akọ osoro ne nchen tenabia ho enti emfaso no eno no na asase so no nso no eno nso tena ye wo asetena honamu yi eno nso ho hia yie efise eye yen ho ne ye boa yen ho e wo sa ni da so no mu a owuo no be ye mfaso eti said the Paul trans boa ye ma ne nyuma so aba no saa na o ka che se yen so awurade afra ye no ne ye wo honamu ye mo afoforo ne yen so aba na Yesu ba gay no emfaso no ye nyina akwache no heaven. Amen. That's that what church. So there is a very important thing why I said the situational Paul found in himself. I don't know at what point and I give it to me I find it. I think it's a very rhetorical question. Say Ube Bisa on say what drum pempen swa what port to be a no share uwu a wopewu na ni jiso bewu at the same time so tiasen so a adwuma a wo ya so abanso na ni je. So what is your reason for being alive? Debenti ena wotiase wotiase wani aja opese wotiase wani age se wotiase se wo ye nyame adwuma twe akraba anase wani age se wahyehyɛ adaso anase eneme ekoyie ma wabrabomu anase which will be our giving your priority enye denti na yentena asase so because wo sha Paul na the priority no ehye ye se nia wo ya eso aba ema Kristo enti otenase a eyema no eno owu nso a onimsa wa ye adwuma a esefata se owu adaache no owu sori enim no obesa anya enkwa o niema mienu a oye wa what should be our priority say ye tiase edie na yemfa ye bota enti a yemfa ntenase e wasase so o say sa asema Paul ken Solomon kan bi o say se wonipa unyine na afudwon na udiye unyamfaso bebre wawo ma bebre ye bodi mpa a kire se obia bu animu a oye obia ukuta nu onyam nidie nenso wanwu wo Kristo mu a opomba yes. That's right. Into a question na walk no Paul ohun sa sitina mo mfaso ne yedie ne bia mfaso ni so mahyehyɛ da so me wo we ni nyina mfaso ni so Solomon no aka sɛ ni nyina ya hufudie but the ma Paul ni gye ye pa hu sa sitina mo ɛyɛ mfaso nyina sɛ wote asase we su na anim Yesu enti so obi te asase we su enei na onim Yesu a o mobo sini bibia despite so wadan workers woda yi Ferrari mu na wo kono oba na wo hyesi utakase ni ade nyina wo ye mobro ni mu mobrofo a wankasa kura wonim so wo mobo eno ne de Paul retwa agisi so no yo me das mamenti na me pastor boka crop so de you must Paul discover the purpose o de ba wiase yes so see it you say botaya na me de ba wiase ni a then you begin to live for that purpose. Paul said the work here. On say we discover say you be wama Kristo. And I saw tenasia a dwuma be yama Kristo. On waka say o say we willing say obewu ama Kristo. Na so mi say o tenasia obeboa ama dwumadi a nyame nam so a ode ma Philippians for no aye better. And see, to me, discover purpose say, and Kwanya me won you cramp no.
why am I living? And I said, "Dear Mentor Metiasia, who say, hey, say you would my dear be or day Ashaminsa." Says that would need hope package. It's what Tiasi. Nasa went to me, and yes, Jumadina. What Tiasi but woo. It in Yamasumono, a woman young purpose in here, oh, yes. Sanity, yo, it me, yeah, Pastor Saman, so or the Cacradi. Sometimes ye nipa and of course Paul no see nipa and no dwene de wo hu no you know me ye adwuma me ye de metumi nti erade me wo kra twen wo no let me finish it. That's right. But let's face it, Paul adwuma ye ni nyina no ebre ben na oje akrama nyame pa. Was it during his lifetime or his death? After his death? And the answer is after his death. Yeah. Adentia. Because new words, you know, the life, the outro, and incomodi every time. I mean, young church dress my kind in day, and ne oguso trini pabi brim a brain yame. Enti, I think what question is when you cosa to be anymore, then be me a cosa to be any. I think for me, what I would probably suggest is you won't quite want then let's do whatever we can with all our hearts. So so for about the kind, knowing say our purpose, say nyame say, yem one trainer him whilst we are alive. That's right. But yeah, but say nyame be free we would have left enough trail. Ewe ye chi say e betre nyame asempanim. Me da say pastor. Antigena. Yeah, bibi aba my dream na me mo fanche bi na o hwese ne Paul esi kasana o jitu mu se ba bia no wo wa Yesu be frɛ no no enti eye wo frɛ bia ye be frɛ no se mission bi ni brabe be ye den accomplish the mission no enti brana be yes adwume ti woti asesa ti say ye Christopher enso wasi ye ti asesa nyame afrɛ yen di dwumadie sonku bi ayeden ahye yensa enti ye ba anya sesa bi ye ba be ye ti say ye wo club bi mu na bibisa na mom ye manipa ho enkwagye enhia yen ti say Paul na brabo mu nyina wo bi da prison chesanka wase wo dwene wono ne ho no na odwene asafo no enti yen nyina no nyame afrɛ yen e de ya ba de dwumadie sonku bi ahye yensa enti say nyamsem ka koso na say ubu wani guso ana say wo neighbor bi ho kire no na wabu wani aguso a ene na chese Kristo sum no ba bia ayeden achia kakra yo beda wase ya to aso e na afa yenhwe munyina pintin wo korie mu yenkan Philippians chapter 1:27 say elder why kradwa ye kan yituo sam mienu na de atoto ho na ahwade wo ha Philippians chapter 1:27 ewia na ehuri akan John 17:17-19 no yenhwe yituo sam e wa answer na pastor wabemu okay 1:27 na say mumma mo abrabo mfata Kristo asempa no nko na se meba na me behumu o se mini ho matemo ho asem se mugina pintin honhom krom na mode okra kro ebom de aprepre ma asempa no gidie. Amen. Now John chapter 17:17-19 yenhwe sa yito samien so ne eka eche fa kroye e wasafo kroye was 17-20 nenso ase ye won kronkron onokre mu wasem ye nokre. Yes. Said ye wosma me wiase no sara na me nso me resma wo wiase. Yes. Na meye me ho kronkron na meye me ho kronkron me ma won na wonso aye kronkron no kware. Amen. Pastor Mamembra osu ye hwe munyina pintin wakuriye mu yito sama ya kan yi ede be ne wo mu a ehwe ne ebeboa ma asafo atimi aye kuriye asafo no kuriye ne gina no kreso ene asempa Yesu Kristo ede breye ne so
yɛntumi nya no kora nyina baabi na sɛ ntumi nya nkambo mu wɔ baabi a apart from onyame asɛm ne so ɛno nti na yesu bɔ mpaeɛ sɛ asuafoɔ no nkambo mu nyɛ baako na wonyina ɛwɔ no kora no so na mesom mu no deɛ bɛboa ma nyame ma atumi ayɛ baako no ɛnyɛ sɛ bisukuu a wakɔ ɛnyɛ nimdeɛ ɛne wahonya bi wɔnya ɛmu ne bɛboa ama deɛ ɔwɔ fam aba soro deɛ ɔwɔ soro aba fam yɛahyia mfimfini no ɛyɛ nyame asɛm ɛyɛ nokorɛ no ntɛsɛ kenkan yɛ no kenkan Philippians 1:27 a ɔka gospel ana ɔba deɛ John 17:17 so kan so a ɔka nokorɛ ɛne gospel no nokorɛ nyinaa ɛyɛ adeɛ baako na ɔka ho asɛm yi ayɛ gyina Awurade Yesu Kristo so ayɛ the foundation of ne nkyerɛkyerɛ ɛne kyerɛsɛm a yɛkenkan ne de sua no ɛne ho asɛm na ha wɔka kyerɛ yɛn na wohwɛ ne nti a Yesu kaa sɛ asafo no nyɛ baako no a na wɔdum deɛ nti a sɛ asafo no anyɛ baako ne bɛba the consequence of disunity. That's right. If you say wohwɛ the book of Acts asuafoɔ no nka mu ne wɔ mu nti no ɛna wɔn kɔ Antioch amamamu foforɔ mu sɛ Kristofoɔ wɔn ɛnyɛ din a obi gye ma ne ho na mmom ɛyɛ din a kyerɛ ne yɛ ne suban a wode na die nipa hu sɛ nipa yi suban no mabrabɔ sɛ neteɛ no ana ɔmo di ɔmo fɛ sɛ mohwɛ sɛ ɔmo sɛ Kristo nti bɛtumi yɛ baako a ɛyɛ nokorɛ so na ɛbɛboa nso ma nipa ɛnyɛ no abɛgye adi ebi sɛ yɛ Kristofoɔ na sɛ ɛyɛ prendo yɛkyerɛ so a wɔn anim Kristo no ɛbɛyɛ nwanwa na ɛnyɛ attractive to them bɛbrɛ a yɛne Yesu ayɛ baako na mɛ ne omienu ayɛ baako no obi ogyina nkyɛn ho a ɛbɛyɛ n'akɔnnɔ na afei ɔno nso ɛde ɔdɔ abɛbɔ ɔdɔ mu deɛ nyinaa tumi asom asiesie ho ama ɔsoro nkwagyeɛ ɔse ewiase mpo no ewiase no sɛ yɛ baako a ɔmo ho sɛ nyame ɛka yɛn ho ɛsɛ na Yesu Kristo ne agya ne yɛ baako ana Yesu ate ne ho nti asafo no nso ate ne ho ama yɛn twɛ sɛ nyinaa ne yɛmu bɔ mu yɛ baako na afei nkwagyeɛ adwuma no yɛ nyinaa ɛtumi ɛyɛ bi you me that say pastor why are there palm that say what be ya dwedimo was that e kwan ye so afi ye hwɛ de awie na afi ye mfa nsɔre yen adesua no so o say wo nkabom ne akukudro nkabom ne akukudro united and fearless ye be kan akan ka bosam bi ɛwɔ Philippians chapter 1 verse 28 to 30 no Philippians chapter 1, 28 to 30, 27 the can by the can 27 and either started from 1, 28 to 30 no na yen hwe asema e wo ho no mo yo menti Awurade asem wo say na mo ma atamfo enyi mu hu biribiara mu eno na eye yira a obeyira no nsenkyerene ema won okay nanso eye nkwagye ho senkyerene mamo na ne saa efiri Onyankopɔn efiri sɛ mo na wɔde adom mo sɛ Kristo nti ɛnyɛ sɛ mo gye no die nko na mmom sɛ ne nti mo hunu amane nso na mo wɔ ɔkronkro no ara a mo hunu no mu mo hunu no me mu na afei mo te sɛ me gusoɔ no amen amen great Pastor Samuel yɛn fan sorry so na yɛn hwɛ united and fearless wɔn kabom ɛne akukuduro yɛn hwɛ saa yi to sɛm wi ɛdeɛ bɛn foni na etwa kyerɛ yɛn Mr. Macmedasi may go back to the Osofo Abuaje kan yɛ no about nkabomu a sɛ yɛ ka yɛn ho bom na yɛ ma saa fearless no I can say akukuduro aha yɛma no yɛsomu din a ɛbɛma afoforo empo ahwɛ yɛn ehunu di yɛkura yɛn no yɛnyamesom no na mama menka story we say emfa mmɔ deɛ na mpɛsɛ meka ne nyinaa atɔfa this is bra na nyamesom fast akwanhwɛfoɔ som ɛba you know Yempatam West Africa these ones we are talking about over 100 years ago okay na those days you know na enye mre ema missionaries you know sometimes you can say about na me kind some of the stories na me be hunu ba ko bi I saw say na enye mre ema missionaries ne kra and the first
local congregations omo form ye omo do omo homa you know and sorry omo tete you know na enyem re omo in fact they face a lot of oppositions na chese pressure no ano odin na asembisi ekro ba ko bi mu na wo se omo sha ase se omu di homeda no na nipa wo krom ho ne mpe enti omo sha ase se omo betete wo in fact omo ha omo adwen pa community leaders no ohenene na bandwafo no efre omo ka kire omo se mo pemasumdue a munyai saa som na amosom na saa nipa na aba na amo se omo di nyamesom bia bram no munye omo kiridie enye saa wasomdue die enkoso nti omo call ye no they were faced with a decision. What do we do? And then Emma may go back to their pastor Boazekai and say, do we stay united? And I say, young man, the omo canon, and yem too free hakrani and kope baby, yenya then. Should we stay united and be fearless in our belief? Inti emeni panokra no mo ye ne bin mo che bi no mo se ahemfo na aka dia ye ntimi ne omo nko ade kura ye nim de omo kan fe ni yesu ya ne ade and eventually omo nyina elder baako esori no ka kire so mpanimfo munim then the panokra according to them no nsu ya bible ne nko akire the oka ne ye say if we divide Satan has already won. If we stand together in the truth, God will stand with us. That's right. See mutetia Satan edin kunim. Say ye kaya ho bomu a ene nyame ene ye begina. Enti omu nyina decide say omu be shia afedi de na nkomu shia kokoa mu ne ye no they will make it open. Yen ne memene da kwanhwefo no. Like it or not. Yen ne memene da kwanhwefo. Dem be yen bia no. This is us. And they were very much together. Omo preaching the same message. They met. Na eniji semnia wanwasemu a esi ye ne ye say me fast forward it. Ebe wi ase no the very people ano mo ka kiro mo say mo masumdue da no ebi convert ebe ye nyamesomofo. Amen. And I think say ebo dear Paul e kan nyina atofa mayen. Obi ka say the word fear, F-E-A-R. A false evidence appearing real. Fear. Enti ehu ne ba na se niema ne ba I didn't into me false evidence but the kind free John or say mu kamo ho bom na mu gina ene mo be yenkunim defo na Paul de ma yen say nothing should take us away. In fact the last words I walk and say bibia ni we betimi atete mini Kristo donim na me gidi say no ena wodi gya yen say ye ankra enyamesum mu say ye asafo say ye kuo. We must always remain united and fearless. Yo, madam, I say, we see and form say the edition. I say, I don't know more. So you better must say more fide. Eda so eda has say na fe anymore. I say edition. Edition to so me ensa. And I yede Abraham next week no yede the toso and nine ebe brown. Ye yesu you or say enkwa ni uwu. Ye hu say Paul brabo be boy enti. Utimi gina pintin e kan say Kristo de ono no wo ho. Nanso owo de owo a ono no nim say e yemfa so ma no asembisa say won so betimi aka de Paul akan ya na say wontimi nka de and they position yourself in a way a won so dachi obetimi aka de Paul akan be onyankopon enhira mo nyina kate woni na mema pastor enhira so mai ya wo so ene wase ye kanfu din ma udin so open ade yenti tani de nyina o ka kan adwene elisuan mu do na sombu yi pa ye nua pani po fra o frɛ no Jesu no wodi dum pempen so bia wotumi kan sɛ owu a opɛ so what asen so dia na what asema odwuma a ɔde ahyɛ ne nsa dwese ankrankra bia wi edremu ye kare ye huni hu sɛ so ye dun sɛ pempen so na na ye ne wonante akyɛ nanso ebi ensu ne emban binti yesuro se ebeka saa onyame boa yen ne hu ye moboye ne atiefo nyina na me ensua ne emfa nto baabi me ensua ne fenye dwuma na da chu pia enye onum adom hya yen o eto onum kye yen wo Yesu di mu nti amen amen.